aha Pemampem TV na ohwa ene yedemo pimu ewo Nkoranzahene eho na Nkobiahene of Nkoranzahene traditional area Oheneba Agyei Baffoe yedi ne na otweda na nananoma tankundwa a mude omanmunyam ebepiemu na yebo ho edawem na se Nkoranzahene hene eko adwabo ase a aya na owo divisional chiefs a one omo ekobom anase one omo etena adwabo no ase na sa adwabo no etoda divisional chiefs ebi etise difa benkum ene country omo nso ene omo division no etena ase se feku a omo ankasa ewo omo tent a aya na omo tena ase sanso ena Nkoranzahene hema na ya sapoma otoso miensa one na tankundwa chiefs a ono omo ebu Nkoranzahene se man hema ahweye no omo enso aya na omo wo bia omo etena a eno ade a ekoso apre nyina ewo Nkoranzahene emaimu na dia mepese yehye ne nso ne se we apra nifa feku etena ase na binkum feku etena ase na omode omanimunyam etai Nkobiahene a ono ena Oheneba Agyei Baffoe wadane atoni binkum so na yekoye nim no nebese yenhwe bibi ewo ha yenhwe bibi yesu ade ene amamre ena yesu ewo poma na otwa Nkoranzahene akwamu hene Nkoranzahene chidom nana adu abitum Nkoranzahene akwamu hene sanso ena nana ambonsa a ono nso Nkoranzahene chidom a jema hene nana fibrifi ama fi bafi hene na nananom enye omonko nananom adontin nana achiame hene ene ne mpanimfo nyina omo a abri nyina se Nkoranzahene hene eko adwabo kese biase a omani no etena ebom eniti se ohwe saa emfoni a obehu apra nana adudu nyina kropa Nkoranzahene binkum hene one na trankundwa epiemu donkronkwanta hene enso na okaho bi nana usu ache ompempon omo nyina de omanimunyam epie na wantina Mr. D ya mehu ye ne se krontre abusua no krontre abusua no na dodo na eka binkum feku no ho a na omo echia ewo Nkobiahene na otweda ase na yekoye nim no nana kwabna tete ono ene Nkoranzahene nifa hene se okọ Nkoranzahene nifa abusua no mu a eho ena obehu se ampa opene yeka Nkoranzahene nifa feku dia na chese sa fekukuo na ena sesimanto akokuruko ono hankasa ni feku no nifa feku no sesimanto kokroko ni feku sanso ena se udiwani echemu ewo breeding number 1 breeding number 1 eho ena Kofia Baffoe eho ena tiamframa ewo comfort bright dodo na enim se nana komako Agyei the second bono ene na hafu akonfo hene ono ankasa ni feku ena Nkoranzahene enifa ni feku one nana Agyei asakraka se ohwemu a Kofia Baffoe bosonfo a na chese omunyina ni fa feku no ena omodon oba Nkoranzahene ahiniemu a ene nti se ohwe ni fa feku di a na aposoma kese pa omo Nkoranzahene mu no omo edon sa feku bi emu ena mabobo omodin no ene nti meso se gibre na hwe abra sa feku we nyina di omanimunyam epiemu ewo saa na otweda die mu na minja we mu se wo hwe mfoni na ekọ na wie no obehu se otumfo wofa obempom danso abiam a ono ena edumu ankese hene ono nso nifoni eka ho bi video no yetwaaye no obempom danso abiam ni fe eka obi sanso na ekọ awie no obehu se yasan ede
Nkoranza man hima no for tabraba a obia enuma no na ya sapoma otosunan efoni enso atoa so eninti menim se weni ebeje sa dwumadie a yede apremu yi na ma hye na ma like ama fofo so enya bi ahwe
Yama Santana of Akaba, a Santanella, no for Lord of the Conda Zobia, do Marcus and her. You tell me a Ratana Moshisha Modena Muno. Another way to and any Diani Boom, Mutu Channel, and India Mother. Mamudu, a chairman name and son of Makato too. What is it, John Mudia, to my head? It will soon see John Mudia over the now, what do you mean? Some scatum pine at the Tata Piafo. I put some of Manam. One day a super Mahima, a super Mahima. Yama only have Kaba, Santa Kaba, what he didn't know. One does say, and then a member of another Sunday. Now, Oheneba Agyei Baffoe. That's a woman and another. So the member of another. What a great idea! What was the same with What